Mokwa baba opimso radio ne opimso TV. Aye amane yebo yeyi free ye de free Emena no furukuru mansimu. Ni nyina ene se aye amanfo ema yenya ne tie se Emena amusieye na onipa ba akofo bi eti honom a woton ensase ni nyina oton amusieye no e de ama nkrofo bi amomosisi dan. No musi dan wi ye no omanya akukuduro asan fa caterpillar ani grader akwakudwi ekwan de atu amusiye ni mu ama samre ya kase so kokopie amusiye honom a yeyi ekwan atu na amusiye yesisi ne dada bi o ha be 30 years bi o ha be 20 years ni nyina no ene ye biebie so bi o so de yemie so na ye de netie akata so afa so ama chese akoye abeho sempa na sama ni nti no ama eye mpanfo mansini mu bi ti se MC ono aba bipie mu ha sei environmental fo so aba eba behwese omutimi aye bibi ede atoa so anasa ya afa ho se de be ya echine bi no enkonkofa yade bi emfa ema kurudua yi mu na ye ne emanfo no bibiri adi nkomo mo kyerese yade se ebe ha omo yi pa sanse omo mu anasa omo ade hye na yayi omo apie no sad ya ede ohaw ene awerho na aba beto omo so nti kurudua yi de oba bipie mu a bibiri na omo frifre kobere yituma ena omo de etiti kurudua mu sanse ade na ato omo no ano aidin na ya mo pa sanse bibi o ha ni fie wura ana ni nana mo ena yisi omo a ene aba bedru samre se obi akwakodwu omo nti ade se omo ra huye pa na omo kyese omo tu anamo bibiri na omo de kwakoto sama henenim se de be ya ono bitimi aka bi aboa ama oma be ya mamre bia wo ho na yakata so ede ama wo mo enti we ena wo esi ewo Emena mani medical advice na ma chia wetie eye eda no efiada na nwumre na obi frɛ me phone so ka kyerɛ me sɛ obi di grade aba be si Emena sie ya wadwi ɛhɔno nokra ne sɛ menya atenka no na brɛ kontimi yɛ sɛ memenda no pa no mekɔ hɔ na makɔ akɔhwɛ nti be no num ene fa me hono mo ana me phone sa ebele biem ana obi bon amane sɛ memra Emena na de Emena mabunu na hyase a mo yɛ na nhwe a emfa sem papa ma ti me part ade bi hye ya me two car si kwan mu ana hu sɛ mrante ne maba wa ne bi omo ba ko jan ani ade ebo omuti ana me buzo am sɛ me nua no madaroma ani de na me yeso omo mra fom di asem na aba hono mama Matias maswat sɛ ya wada ne kra no nkodwi asiye no se nankase ne ade a wutwa mu Emena siye kwan ne ho a wo se ena ewo baabi mimi hu kra me hu ba me yensa omatwi ne nyina nti omotena ntena omo ba ebi mu si omo papa ebi mu enana ebi mu nua ya na enye ni kasem na me pese me de mani hu asem omo kan nti me nso mi tu car na me pe unit committee ni ba ko kan ni police ni e gbo anan ne ko asiye no kro ne se de na emrante ne maba wa ne kan na da mu trudo yegi ekwan ato asiye no mu a enna bi wo hono ma yedwi agu enna bi wo asi ho mfie bebre yedwi ni nyina agu afoforo nso wo hono me bi wo no ma yedwi agu aye ka se kura amena no ukọ hono me bi dedadeda e hono na de etwa amabunu na wo ne se omo se anopa no woni a abra omu dwi asiye no omo ka se omo mpene ma omo ndwi no omo chenipa ni miensa ye kwanchie no mu kra na hwebu okra onim asem na ekọ no nenso na omatimi achintie ma mabunu no ebufuo ne kọsoro pa because mu ne say de onu dwi ase animum ya nkọche no na de ono tenchen ya omo ye bonefo sem oso ompene ya che ne de ene omo so beba police station honom na omo ba be yi omo nkrofo no kra ne say ya ye mpanimfo ye ne nkofo didi nkomo ma akoma ba afom ene ye hu police mpanimfo sa bre na honorable MP enso aba around nti me as assembly member me nyina akabo ma ye hu appear do police pani oda no ene ye de won kasa ye eso omo momodin na said the attention ne mount ewo ahase ene krom ho no ye di agra de de beba no mfa de papa mba ye to aye bo pom yensa ewo krom ho no de di nkan ye paw abadwaku bi se animanimu ya ye ni hene wo Emena nana hema nso akwa no saa abadwaku ni hwe na ye moa ntenetene niema kosi se ekwan mu beda honom ne ebenya hene wo krom de friends say committee no ye nipa wotwe na assembly member me unit committee for yenso ye ka ho nipa wotwe no ye paw emrante wo krom honom na bio ye paw
ɛyɛ abusuaku ahodo ne wo krom nyinaa so de anamusifo baaye ɛne yɛnya saa abedwaku ne hyɛ sɛ animanimu ya no abrante yɛ frɛ ne sɛ rasta ɔne kwadwokela ɔmokɔhyɛ ma yɛdwi asieɛ no ɔmohwɛ toilet ɔman ne toilet so ɔmo nhia no wɔ hɔ saa nso na bɔɔla ɛwɔ kuro nim no ɔmo nhia no wɔ hɔ nom bio nneɛma ɔmo akɔyɛ no wɔ hɔ nom no ne yɛnim sɛ asɛm no ɛwɔ court yɛ court ahyɛ sɛ yɛmɛhwɛ nkuro ɔba apani ne ewie a yɛakɔ akɔhwɛ asɛm naka nti mpanifoɔ no yɛ sɛ ɔmo bɛkɔ court na ɔmo akɔbɔ court amaneɛ sɛ deɛ ɔmo kaayɛ no ɔmo baayɛ no ɔmo ante deɛ aba ɔbaa no ɛsɛ according to kwadwokela ɔsɛ ɔbaa no wɔ court order yɛ court ama ne order sɛ ɔmmra no ma medwi ɛkwan to asie nim fa nkɔ ne fie na masɛm bisa no hɔnom ne sɛ watimi asi dan ne kakraka anweaka ɛso ɛyɛ articulator so nyina watimi de fa baabi de ɛbɛyi cement ne ade wasi dan na wie no deɛ na prevent sɛ ɔbɛfa saa kwan korɔ na so de akɔ fie na adeɛ bia na ɛwɔ sɛ ɛyere na ate ɛsan sɛ baabi a wasi ɛdan na mu no ɛyɛ asieye nti na wɔ sɛ asɛm ba na ɛkɔ abɔnten ne ehu sɛ baabi a wasi dan gide sɛ na ama nneɛma wasi nyinaa no aba bɛtɔ abɔnten nti mmeranteɛ mmienu na ɛhwɛ yɛ ma a yɛdwiiɛ no anɔpɛ ɔmo sɛ nya akukuduro ana ɔmo baako nya akukuduro sɛ akɔtena toilet na yɛsɛ mɛma ɔmo nsi so no ɛsɛ ɔmo gyigyi sika ɛno na ma akuro no mmeranteɛ sɛ ɔmo nto ɔmo ase kwan biara so na ɔmo di mmirika de ba police station mmeranteɛ no yɛ a ɔmo te toilet so di mmirika de ba police station akuro no mu mmeranteɛ nso to a ɔmo sɛ ɔmo yi ɔmo ma ɛsan sɛ ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bu kuro no na ɔmo abra wɔn nsum ti sɛ deɛ na yɛyɛ ne kɔ so no police command MC mu nyinaa aba ha sɛ ɛma ɔmo ahyɛ sɛ yɛmfa mmeranteɛ no nkɔsie ɛyɛ district police command ɛyɛ tech university nti ɛyɛ patrol car ɛne other police personnel saba yɛ a yɛyi mmeranteɛ no ɛde afiri ha sɛ ɔmo kɔ ɛnyɛ no nko MC ɛne physical planning environmental ɛna disease control fo nyinaa ba ɔmo akɔ scene hɔnom ɔmo nso de ɔmo report aba sɛ deɛ akɔ so wɔ hɔnom no ɛyɛ ade a ɛni enya nti animu ya no ɔmo srɛ sɛ nananom betumi agu nsa ɔmo gu nsa wie a wɔ sɛ ɔmo nso ba na di nka ɔmo bɛyɛ fumigation ɛwɔ asie hɔnom sɛ deɛ ɛbɛyɛ nsuo nkɔtɔ na ntwe efunu ne ho nsuo bi ɛmfa ɛnkɔ baabi ma ne nkɔfrɛ nsuo ma yarewa ɛnti nwo ɛmena deɛ matene sɛ wodu mena kurom a hwansene bi ebi ntwa mu wɔ kurom hɔ da bebre ne nam hɔ ɛsan sɛ ade foforɔ na ɛsi kurom ha sei nti on bɛba bɛyɛ fumigation na saa nneɛma no nyinaa aba fam ɔmu wie a works department ɛwɔ fori kurom so yɛn hyɛ sɛ ɔmo de anwea bɛba hɔnom ɔmo de abɛ level amena na ɔmo tututu because deɛ ayɛ no sɛ nsuo tɔ sisi a baabi amena ɛda bia na ɛbɛsenke ama wanhwɛ yɛ a obi nso nam hɔnom akɔ yɛ ne foforɔ ɛde ama ɛna bio nipa na ɛwɔ hɔnom ɛwu no bi wɔ hɔnom a yɛnim yare kora ɛku no nti yɛgyae ne saa nso ɛbɛtumi de ha foforɔ aba nti nokora ne sɛ moba ha mmeranteɛ ne kɔ yeye ya na onyame adom yɛyi mmeranteɛ no firi ade ɔmo kɔ police headquarters na ma moba ha no nti na ama ha adwo kora yɛtumi gyina ha yɛ kasa ɛna nka ɛnyɛ bɔkɔ kora nti deɛ asi Emena ekurom ha sɛ no abusua panyini Kwabena Boaten eduana abusua panyini Kwabena Boaten sɛ wɔbɛsrɛ abusua no sɛ ɛna baabi dabrɛ kakra bi wɔ hɔ no ma yɛbɛtumi de asie wɔ hema na efisa pon na ɔba panyini efisa pon na yɛnkɔ pɛ ne korabrɛ yɛwie a court bɛka asɛm no ɛbenadai ɛkyina na awɔtwe ɛne yɛkɔ hɔ yɛkɔ ne yɛbaeɛ a ade akye nkuada yɛwada yɛni fie obi akɔ n'adwuma yɛbaeɛ a yɛsɛ na katapira bi akɔ asie yɛ hɔ akɔdwudwi ɛnankasa agu hɔ no monte ɛnam sɛ na nankasa de ho ane kɔtuyɛ yɛsɛ rasta aye friend kwakunka kwakukyere ɛna kofin kansa kwadwon kansa wom ɛna ekotuye na kofi afifa nso so na ton asase no rasta na ye no ho ayi sɛ rasta na wo kan ne kwadwon kansa ho kwadwon kansa no omo ye de okuru ha wom nya hwe wom di wahene na chia wom so mu ya matwofoɔ wom di wahene na chia wom so mu ya matwofoɔ wɔn yɛ matwofoɔ eti wɔn akɔdwe asie yɛ na yɛka ho asɛm no ade kye yɛ de akɔ mpanimfoɔ anim nanom anim ama nanom sɛ yɛmmra na yɛmmra mɛbɔ abusua na maneɛ na kuromu na maneɛ na yɛndwendwene ho na yɛmmra memenda yɛbɛhyia kuro no ka yɛbɛhyia kuro no ahomakye meda hɔ no ma na metee kɔ mefaeɛ nipa so mesi na anti Robin sabe chi wo mu no ada wo ma ye den and I'm sorry
me ba na be bisa ya yesi obi abaye case say wo mu atwo mu so se kan say wo mu be kum wo mu na obi o kodwa asie ya to agu ya nche no wadwifu ato agu ya nche no obi a wono no wanu ho hwe no na ante robbers ba che no adan ana ye ba enti ye ba na boys mikramba na boy krom afo mrantie ne emerwa ne kokora nyina edede gina ha wo mu aboko jamu ene ye frefrefre na chese de grenade MP kura bai MP ba hanum ebebi hu ya mama ekoso woni assemblyman a wo mu wa ha na wo mu ba ya wo ebe wada ya wo mu bibel wo mu abusofenye se wo hwe amuseye na ye dwini sisie ya wodi wani kaka na besen na ye dwini na pa wo mu adue de mintimi nkyere because ebi wo kora wo kwa hu se wo ye na bat wutia ho no ma wo bense ho no ekom enti na wo mu adue de mintimi nkyere efun dia bi a ye na ntimi anye na abie so wo bokọ na tokuro da ho enti se sisie wo hwe a amanfo ana mo ba mo nchen na se kurumafo na mo ba no omo chese dodo sen ne ba se bia ye dwini na busuani ene akromuyafo ni nyina ba enu aye hia akromuyafo no wo ya wase adwumi papa wo ya wase adwumi maame wo ya wase yede mba kwahye obusume miensani wo ya wase sei eti nu akromuya na ye hia aye ne de na enye asemketoa. Okay, it is here apart from some about police station painful and ahemfo no so na busu panya na mu kuro no dey be ade pa na moso mo ya abo bi se ya ba police station ya ne de emra ne de enkura yen ekura ban eti de se aban ka besie bia ya de agitum emra ne nkura yen wo mu na wo mutum ni mo mu mra ye de ni emra bia wo emra ne nyina ekura ban. Okay, that's mpasha udini bi. Efra me open ko do fadwo. Ubi bi wo amuse ba bi ya dwino. And omodwi mebra na minua baako ano so wo mo adwi na minana aso so wo mo adwi no. Sani paya bubo mudin no yesi o mache ate me fan say about 20 years mu na nra mukoduru ho na muhu say yadwi no mo je ne say I say you na ya ama yedi ho awere ho de no na nam so ma dede yo ebaye so bobia behwe sede yadwi onana anase no wofa anase bonu agu no na ye ne ya nti ene nam so ma dede yo abaye ankane ya bepe sankrofo no a mudi sa adwuma no so ye ba na wo mo adwane it is then our busuafo no mo ye ede fasadi o abisi sesi ano abusuani nyina yato abusuano a ye nyina no ye ni abusuano no eye ohima na ayi abusuano ye nyina yakambom ama ya meeting sa na tie dia wo se yetu ho na mo na ye de ho asem kokoto na na sama hen enim ono na ya na yakobon so tie de ho asem kokoto enim Kwabra akosa o ka mo a yetu omo mu ni bi ho na se me wofa eda ho me maame eda ho nom ena ihunu ya kokan ya ade echi ya o ma police for minua eda ho nom ade echi o ma police be che me edimba hase no nti omo be chi wo achiri no ade bi na mo ye sisi ade eja yentimi fa mranhye nsem ekuru so yenyina ye dan sama hene na sama hene nti gisi ekobona amane no no be kire de enye nansa yetimi hu se yekokata su se ende yo yetimi hu eti yakwa muse osisi abe hu se momo de no utu ase ana se obi sisi a onse na se de ebie ache ne yi no ebi wo ho no ma na omokata so ebi won so ane so abi
a ko sisi a obi si bi so abi ebi nso wo hono ma amana ededa ho bebre a obi hu ni si ade na wo ka kire mpanyimfo sisi ade edi kan na sama hene ne ye ko nanim na ye de dwato akoto nanim se ye sre na omo ayen na de edi kan ja omo ye me ya mamre na ye nkata so na asem nso enam so a manso abeda asem no omo da wo ma omo nhwe ma yen na so dwenti mra cream na mo so mabusu ya motimi ehia me pa chu ye nyan hia na busu ya foni na obi ate motimi abo mama ne oman nyina ehia nra me ka mo mabusu ya na ye busu ya ye nyina ye ka ho ni ehia nra okay nyina ye ka ho ni ehia nra okay ene ye beda wase odi na da hono wani ba mi da se pa mi dika mi dine de James Owusu mo fasi ba ku film kra be film no na afine fani okay fani Clinton ku wo pan kono e bi si no ha ye ko ba bia ko si ni nyina no ho amra no o makata so mi ama mi so wo mi kra ho e na oda nti ma areho tension ba kuma pa na mudie se ohun se yatua na ya areho se mpa nti se moti ya ni kre se sa ni mama asi okrum ha okay nti die si na mombe na mutu ankasa anamo a etu ye ne se aman ni nyina hia nura ama se de na se be ma ka no eti committee bi se omomodin na mo hwe kuro no so ka because ahinsem kakra wa ha so na mnante na omkotu kodwi museye no ana penzu mnante wo ko ya wono anya da je sa ko tato da tusu sa gigi sika eno kwa bu December ma yaka ha samre sa de wi aba betu kuru bi asu ebetimi de sunsu aso kese be enti kuru no de mbambo pa na mo bude boba kuru no isi abambo ye bono se e wobi na ewebi nti ye ko menhia sama ne ho wona hwe kuru ye ko bana mane se ne ma sei enesi nti ene mo kase firi a ye ko manhia nti ye ko manhia ne nya direction afi ne be ya mamre ne amane bia so ye wo se ho bia no ye ansana se o ma be free ma se emfa wa ha bia emde kuro no frame open Owusu jase hime Emena okay de yati de bebre ni yatete ase jase hene de be na mosomo ye na ensase ase de nipa ba kofo bi enko a woton de guni butumo no mosomo bi si anokwan de kwaye ni se maso okrum ha be na fa se be 20 years eji aha ne hanyina efo asase no eji wono komo enyi o de mechire no ena ma sa ni mani nyina aba so eji sese ya aba se de ekwan be fa so anse sese ya obi no aba fa se woti aba ho bi o se e bo ho ban so makuru fa ne tuba pa fira ya kwa enti asase no ansa na omubiju eho no mo no omudi kan bo mama ne kwaye ni se asemo high court ye koso 13th no ena on the 4th so ye koso no ye nim se ye pass judgment ena bibia so si se o se omtimbi enti ye ho last week Thursday ne ntia meti ajuso aladuna mtisiesi omo ababi dua asase no ma me no wo se court aye the injection abetuso how ti e behwe no ne ntia se ne kobo sama hina mane no se mba police station be report so ti fi o na me ko be bi fi ba ne sa kobo be 4 15 pa me ni so the next morning am ti se ya be chia kwes Daniel ene akosa asa na obi be bowu asase mu se esi ye bibisa no ese se ahenfo eye amamere ne amane ema ese ya na se na nanom mutimi ye bibisa pakoro be odi kamba wazan mo mutimi ye bibisa eni mu hwe ne ema ya ba asase ni mu hwe a enka kibisia so ti ni mu hwe na omu chese Emena ti ehye ho baabi ni nyina ma ha ye wo agiran bi ho ho ne frɛ no kurandu sonko ho na ayi no ho na sa amna no eti ano e wo ho sisi e wo ho
ɛhɔ de wan ju wan ka ɛhɔ no wakata so wɔde electric kɔkɔɔ nua akata so saa ɛna ɔfa so ɔde grade no kɔdwi ɛkwan no saa ne kɔkɔɔ yɛ nti si ade na mo ka kyerɛ mpanyinfo asma yɛ kan sɛ ɛsɛ yɛwura ɔmmerɛ na kwan a ɛfa so a yɛbɛtumi yɛ ho yɛfa ho die anyɛ saa sɛ yɛwura hefa ne yɛbɛda wɔma fa nsase no bebree deɛ ayɛ saa deɛ so nti ɔtumfoɔ mmerɛ mu na ada woroma mbɔ mu ase na ɔhwɛ na deɛ yie ɔfa yie nto yie ɛma yɛ ɛyɛ saa deɛ a yɛ hunama ne wɔ ho na Jase, yadase. Fara me de ni first year no say de ko so no de bad. If say hanyina yesi you, hanyina yesi. Hanyina bitim say be da no woni nyina ne ha se nyina yesi. Madwie sie se mo ba beton asie. Fada bitim ayisa. Madwie sie se mo beton asie. Ma police ni mu atima beton asie e ba bi etufunu esi dan oso hanyina fara de okuo ni mabu se hu nyina ho ni nyina nipa body nyina ko fa sa be sesa body nyina sa de ko tiki an stop mo ko mu dwi ni nyina ko mu dwi ako fara nti se mu dwi esi na ton e youth no ye ba na si nyina ye bi si e we hemfa ye bi si e o de ma na si bi si o fi enye fe mo ye ne nye fe tiki an sorry a ko me before ahe be da we nyina si nyina ka ko nyina yesi enti omu dwi ye na mo ba be dru ha no de na mo hu no ha you know e boss ni pan campaign ni bebre utuze gugwa bebre kwa arechi afre ba ko fa sa be sesani nyina akọ inim do no kwa akọ so mo no kwa di o mo sa be sesani nyina akọ fara ha dwen pa enti YouTube no de na mo ankasa mo ya fa ho YouTube ni de aboy ho modern emdra ne 3 days e kwa infio nti o mo no mo yesa no ne akoji o mo dem nyoma nyina fra infio asa agya infio na boso ne akọ ko yom dem nyoma nyina fra infio ne e be to mo ase no mu dwane to mu dwane ye no chese o mo ko eke se e ya de ye yom nyoma ye de e fra infio to mo so duru wa na nyame cha dom police fonse mo wa ne hia no ne e chi o mo fefe